na wono de wo busa no waka to so bio se ni amanfo tungura gu basa basa nti oman no eye fa na eno ye na sem bisa se enye ye fede a ene ye no oman ne mfa nhye ye kete bi nwu a ebetimi aboa pa na wo bibia ye beche no se wode ngura egu masa e wo mpotamo no ye che no mra no ene na di ne sade ye se na efata wo kan ya kosi se na anum ho ena asantemantam so afo ne nyamfo Dr. Frank Amako hene de betu gya no wote se ohunu se asantemantam mu efiri adwe so empo ade firi ye fichira he yampo ya bia ebi krompa na wa asante achemu ho ba bia ne nyina ka ho na se wohunu se obi atungura de agu ba bia ense se wotuguo na wo che no ana wo me ye che no report no ye che no a eka bia ye ba boss ani pakro bia no wo se ani pa no a wo ma ye che no no ubenye wo ha mu nchemu na duonum ye bu mienu se pen ni amafa arenti ama manfo ni ada ho pa no no de wo ma ne so asantemantam ho a wo ka de akire mansini ho do ne mantam ho do ni nyina so obi anya bi no fa mra kete emfa mra na ye nam sa ye so ebetimi ama ye Ghana no a ye pese emuti na ekoyie de maye no etimi akoyie de amaye emrade ewiase abrabo nyina no say what the discipline and answer what the order eba no eboa ayane kaza even in the animal kingdom there is order in a buy a ball someone say ye de nhyehyɛ to ho na ye kyerɛ kwan a ɛwɔ se yɛfa so na ye di adwuma I believe say it's in the right direction and I think recently no regional minister eka say yemfa ye cameras in around na ye hwɛ nipa dodo a ɔmo nam na ebi ɔmo ye fi ɛwɔ kwan bɔne so ɔmo tutu ball agu basa ye timi twa ɔmo picture na say ye ɔmo video yemfa mra na nipa pro no say ɛkye na ne ye bɔ ne about 50% of a car everybody perform in the amount. So I think it's in the right direction. Now I was a CBB sanitation court. There was a time where having a conversation around that. Says our sanitation court, you bit me assign a Kenya and Onaya revive on the night to be Edin Juma. I think it will be a bonin, it will be a baller home or 2 baller homra. Now I didn't kujina sa court wa yakina swa best serve as a deterrent and as a bear quincyama kofua ebianka almost why oma said almost obokwa koye baller fin. It's as a baller home sem no say yan shini ni ankania a bejen sem. Baller home sem no say yaka na yankani ye ni anhwe ye a ebajinsam de a ene efi en be do kro wo man no enye efiketwa we engineer Eugene Amo Asamwa wani yama ne boni ba wa beidu ene bo sa enkomo yi ene osomafo kwam owusu atoyati finso de odi abani na we no Western North region kwankyerefo na da fish hatchery ano donko owusu Samuel wo de afutu ama wono mo a se wo mo yemu nsomu na mo mpatai bi afi wo mo nso a edi hu dwa se ebi firi nsom na wo mbe dodo no a de akwakoduru dwom ama yenso a yebeto bi de abonkwampia pia die no yenso yebekwa akoto bi no wo kyese wo se ehu ahu ne die no etimi gina brane na yewura donko kasa ansemi nyina no wo hyase firi ensonum ene de ekoso ansana yebetoto be wiama na duru dwom anase mpo yede begu asukotwe adaka mfrigim ama wakoto bi awie no na futu a wode ma ensa homa no wo ma ewo ho ni won akofa ye de nso enye wo kwa na wade o de bre amansan no ss aduane na wo de ba na announce fe na aduane announce aduane yes fish enuti se wo de sra aduane na na se enam ne be adwaman so no ss wo se ye nia emfa o ha biara emre amemfu a na se amemfu a ebe di sa enam no enuti Fisheries Commission go sa 2 years so say wo se mantem a ensu wo se frau ankobra ya emisa ensu volta sa ensu nyina Fisheries Commission eke se obi a okoso koni nam be regulating on ko sa keke be no the dynamite no the gumu wa no di na Fisheries Commission aduma se ye na ye ma obi emphasize enema no ngugu enama ewo ensu nyina the Fisheries Commission the sound obi a ye se enye wo nyina na ekoyi enam sa wo ensu rivers ni lake ni dams no nsu oba na wa ye fish to be there ponds and I said tapulin farming or ye on one day juma and I said Yewra Donko Samuel Owusu Kennedy ho wono na ye Western North Regional Director for Fish Hatchery wono na kasa ye ya wasoma for kwame Owusu Western North woto edemane yen akobane say ya no ahwa pom den so pom den sam no ekoyi a obi owa wontimi nidi obi owa utimi se malaria pa adokro no ni odi ho de e ba ne sa e ha dwene pa mesrawo membasa ya de be hawo membasa wakoso ya no ebe keka okra bio
about what do more to know. Some of your baby and papa, now what's here didn't know. But what do you have pharmacy? Herbal shop will be a bell. Now I compare time herbal mixture. Now no time herbal mixture. So when your time herbal mixture ni be now no more. Ekoye pa. Time herbal mixture ni do papa. Time herbal mixture no eyadura. Ebetimi abo ho ban de free nyarewa hodo bi ti se malaria. And afei wo no mo ato waposo no waposo yo ya no. Na ayu afri sa ha we nyina ho. Enye na e wo pharmacy ene herbal shops bia mu. Na mom wo ho pe dodo na watu aton no. Mesra pa. Eya na wa modern na one numbers yi wa free numbers yi tew. Sisi a 0244417669 0244417669 na one mpani abo eho enkomo na mom hye no so se nya mapemfo ba wa ma akoda nufo e na akoda wonya mfinhia no edu emienu wo bia ka bia ebetimi anombi na bibia etumi akoboko ye toa ensem no eso na ye ensem a ye toa so bibia ye kwa akogina kase pa eye LGBTQI+ na ehon komo no yenka nwie ye kura amanfo bebre de omano atomo bi eno ena sopopani a ono so eda National Grace Chapel ano ewo nkamfoa ewo fifi mantamu kabukasu kepko so fifire mu hono a Prophet Dr. Solomon Akwayati wode atoja no wache se wei se o man Ghana na hwese amanfo pese wo mo fa ye nwa ne mu mpani se nya de a wambeka ho hwe sanse we ni table so na ehye table na se wo hwe wo man no niema ehu hia ye no a we ka ho no bie eno nti sofopani kire se won de wo ka de akira abai ma na ni mmere na sa LGBT ntokwa no won ku ne yie pa na wonya se nka table ne ho no na ni table ne ho kura mpa Ghana for de abesi so eno nti wo hwe no wonka na yenyi mfiwa na oman no yamane ne yamamre no ensa mfata LGBT yɛhyɛ asɔfo ɛwɔ ha yanado yɛnya prophets na yɛnya apostles na yɛnya new reverends na wɔrekɔ wiase na wakaka otwadi apoyankopɔn na nkwagye sɛm no wɔde akyerɛ ama no de ewie yɛmble nala na yɛwɔ mu no eti mehyɛ asɔfo a ɛna de yɛahyɛ ho ɔnye asɔfo wɔ wiase baabiara de wɔma yɛkɔdo yɛmbɔ otwadi apoyankopɔn no nkwagye sɛm no ho de mesɛ ɔman Ghana ɔnye ɔmanpanyin His Excellency John Dramani Mahama de Ghana yɛ nyamesoma man in fact yɛ wɔ nkremofo ha yɛ wɔ kristofo ha yɛ wɔ other religions a wonya wɔyɛ nyamesomfo sɛ yɛ control sɛ na ɛbɛmu dɛ ɔyɛ ekyirwada ɔman a oni dindi sodo ɔnyi gomori a wɔyɛ onyakopɔn ɔmunya wɔn ntia eti masɛ ɔmanpanyin dɛ ɔfɛn na nsifo na ɔma dɛm atɔɔte dɛm no ɔkɔkɔdo LGBTQ no ɔnya ade papa a ɔda Ghana yɛsoso odumpo ma ɔbɛka mu dɛ nke yɛbɛka mpo dɛ ɔmanpanyin sɛ anadɛ ma sɛ yɛsɛ ɔmanpanyin dɛ idi ma nwene ho yenyi ntum LGBTQ no anya de papa ade boni pa echiwade e boman e na abebutu kro na agya ho efi kro na agya ba krampo eya du kronkron bia ho no eno nti so popani a wono na eda National Grace Chapel ano e won kamfoa eno wo emfifi mantamu kepko so nchen ho no a Prophet Dr. Solomon Akwayati na wo wie yepe ena eye Apostle Bright Adams wono so de kakra ka ho ena wo kire ye Kristofo nyamesomfo ni nyina se bia mebodu oya ho brase na mze bodu samambra mu ase a ekebi ambodu dam pempembi nti wo so ababa wa wo so abrante ba a ewo National Grace Chapel na de wasafu bia am afutu kakra medzemo ze oye sofu na ze oye sofu na kakra maka chonda fa ho brase fanante we aye Apostle Bright Adams wano ena de sansem we nyina tu jana mane boyi yamane boni Eric Anai ena esasa ede ebreye abusia joining yan wo Facebook ne so sesia na ba hwa de ma metaw na we ayankran ya afianya ene da wanya mfimfini ho no a kwanum ho demolition exercise bi koso wo ho na amanfo fie anya fie keke adan a wo mu dwirigu wo ho no enya adan ketwa na saba bia ye ka ho asem ye na no beka ya akoso kra no ye boso se ECG-fo akọ etwitwa nkane ya mu disconnecting crofo from so mbenya power supply e wo ho ma ye ka ya no a ECG-fo mpanifo ni jaye e no amsa akọ connect light na de ma won e wo sa mfafra mu ho ene se nne wo mo de excavators afidie mu ntumi bi de akọ edi dwiri edan ya won saase ne so nyina
sesi a ye ka say asam no kura wo court a wo mo nka asam no kura nwieye just asam no ayesi wantan asam ada court mu asam no enso ya the excavators akodu asase no so edwiri nsase no eda ya wo so nyina sabre amanfo niema na adwapade egu ho no nya adwapade aketoa amanfo hwe o de wa hwe show hwe en wo mu dwiri dan ne tugu saa adan ya yesi obi se eho ya ne dia estate developer bi no eho ya ne dia na omoton asase do de ma omo a etete so sesei no onu nim ho hwiyo se enipa mienu ntem mansotwe ewo breko a omaton asase nti one fashion one side of it ena ono akofa afidie ede dwiri nkrofo eniema wa asase ne so ena the other side na eye estate agency na eton asase no kra de asem na kokoto mo sha ase se ankomu kodwiri edan na edikan no na edikan kra ankomu kwa kodwiri no ena omo de court summons e stop e wom asam no wo court wa yen kanwe we ye kapa anka contempt of court ana nemme me ne da no pe ya before ye betena si ya edan yesi we nyina wo mu adwiri ni nyina to agu a wo mu ate ho no totɔ de sra ban se o mu nim se asam wo court na yen kanwe ya yetimi fa court na chi ekoteki action ana aya wura hosam wanu mu a wo dan wo ho no su adigu aban so se we di aban mrem na wo mu so mu tietie mu na no prosifo nso di akire no wo ye demolition exercise no obreko a wo mu amo bia nso amane se da se ye be demolition exercise ye be dwiridwiri adan aguntie bia o pin kura da ho apagya free ho na ye bebu dan na to agu ye agi asase no kura no wo ma amo bia amane wo ma amo bia prior notice ewo adwuma wo makoye ho eno nti asam na akoye bibia ho pa ene se wo ma to amane ye wa ha eno na wo hwe no wo Facebook ne so no se SOMPA TV so na wo hwe no so a video no na da so na e na wo hwe ne saa no enti amanfo dan a wo mu dwiri guo ewo dawanya ene afie nya mfafra mu ho no se obi se asase no ye ne dia na wo mo ton ye no onu nya we meanwhile estate developer no no so se asase no wa akwa asase no nti o twetwa asase no ton no wono kra dia asem ne court a e wo court a ye nka nwie no allegedly yes police fo e na e guard sa demolition exercise yi e wa afie nya dawanya mfimfin ho no a na ye ni di egusu di akire ye be bo akoprosifo akache akwa prosifo ko a edi sa demolition exercise achi ene asem wo court a ye nka asem ni nwie ye ne nso wo mo ebubu nkrofo dan e de ato agu no we ye part 1 ye be san wura mu biu na ye ntoa ensem no eso Hajia special local foods na kachi na megina sesi e abusia se wanonom time heba mixture ni bi na wanum atoso kama wonka se wahunu se we die unya bia bete dia bomodin na wura Hajia ho sese nsuo no eya na egugu kakrakra nti uye we de unya wo se wo ntimi nkwo ha wo de me kire na kira kwan no owo hacho atomic kwan ne so ho no a transition fi no a wo me nchen pe eho no obutuo ebia na wo ntimi nkwo sabre food is ready womo ye krado pa ya womo so manfo ewo eho no mu nemom wo ntimi nkonti no je numbers yi na frɛ na mpanifo emfo aduane mere sane ye wo pɛ no bia womo de bɛbrɛ pepepe ewo breko a asɛm bia ensi ye 0246 359 921 0246 359 921 na fe one empani abo enkomo na bibia atumi aye fine Hajia special local foods aduane papa ni fie ene eho abusia se wo pe Hajia edi na wo didi Hajia aduane nyina wie na nsu a obenom no na watimi aka se aw manom nsu papa eye kasa natural mineral water abojo nsuo kasa natural mineral water ensu papa nie kasa natural mineral water ensu a onom a yade bia ne akiri a FDA agya tum se we nkoa ne nsu a onom a edam kroje correct dwumadie bia wudi a wohia nsu wo a woton nsu wo montere so wo a wo pe nsu ato no eya ahwe se eye kasa natural mineral water ensu papa no nie Kasaloma Ventures ona de nsu e ba ye wo wonkran ha ya Taifa back hospital na chi wo pe ne numbers ha betimi afre no eye 0206 469 430 0206 469 430 wamada uruma eno maso yasene eme de kase ebre wo ye dane ye ho sima pe aba ye ba na watwi mu amanone nsem a ye de besom wo no ye side ne nyina e ma obi o
Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se ope time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time heba mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejodi nkratu yi atu. 21st clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu. Wo je ho ba bi a enye. Na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha. Ene amono ne enya asem ketewa. Wo mu je international awards ahodo, wo mu je local awards ahodo. Na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim ha no ebi ni ba bi a je 21st clinic nkoa. Wo mu je bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo ma gidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso wo de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha ba bia wo mu ho. Enkran ha se ye wo Tantra Hill roundabout. Se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so. Wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so. Eho na wo behu ye. Fre 0540 311 311 0540 311 311. Next 21st clinic. Still, wo me sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, ne SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwampo. Oyunyankupon di fa wastra no eweye brim. Enam ne nsaso ama onyankupon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We ne butai teacher SOMPA First Service. Awo homayen enye TV program keke. Eye bra osro ne asasi hia. Eye bro onyankupon kasa kire ne mba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Ma SOMPA First Service entwa wo ho hoda. Eye dwada kusi efiada anopa. Anopa no num kusi anopa no nsia. Fa woda no nyina share radensa na erade beye. Nokra Emma Katuapa Papa Ampa, SOMPA TV, and I heard, and the FM stations, and I would information centers in the Babro Chunhuni. Say, CA, Fufro Cross, how Barbeton Sunum. Na, I don't know, a cruja, and a war, political batman, will be a beadiatum. Na, a busia, now watch him mono, a Jordanumo, and a Babo, man, say. Britain, Womo universities, Yashada bo security expert be pa. Sir, one day, the Jumadia 1 year, and say, a Swiafon wo mu didi wo mu nkomo kra emfa hone kasa woni ne ka no na wotietim na fe wotie nkomo na wo mu die ene botaa etachiri ne nyina ne se enche bia ena wo hwa bo hu se asuafo no bi wo maye menteme ho ase ye ye kire ebewi no na akotete afaso na ede ade fofraba enna wo mu hwe mu che se we nyina na ekono wo mu de hu se ebinom na asada eye wo ho Palestinianfo no wo mu wo mu a ase wo mu ede saa enkuto na tete agu ejem enti pani a wo mu bo ne pai wono wa yesra adwuma na bimu a kona homejem na sesiei wate security consultants ne bi ye friend Horror Security Consultants Limited na pa wo ma bono no wo mantua kura free 2022
ɛna suapɔn a ɛwɔ UK hɔ ebi te sɛ Manchester Metropolitan University ɛhɔ no wɔn mo yɛ bi London School of Economics ɛhɔ nso saa paakoro yi a wɔn abɔ Horus security expert yi pa yɛ ɛno no bɛyɛ sɛ £440,000 wɔn mo atu ama no a wɔde ɛyɛ saa nhwehwɛmu yi King's College London, University of Sheffield, University College of London, UCL, and University of Oxford, Imperial College of London. Na ho nyina da wɔn mo yɛ saa nhwehwɛmu wɔ hɔ a sɛ ebi a na agya woyɛ biribi a ɛte saa no wɔ ni na ho so ana ɔde hyɛ bi wɔ hɔ a na waka kyerɛ wɔn sɛ wɔn mo spy wɔn o nti wɔn hwɛ yie na kyenanko wɔn mamfa mmara bia ankɔ kyekyere wɔ dwoda no na yɛde saa nsɛm yi ɛbae na ano dwoda no a yɛsan de nsɛm bi bɛto wɔ anim sɛ wokɔpie mu ɛwɔ Louisiana enipa maako enwɔtwe nkɔdaa nko a mɔbɔ nsɛ wɔn mu nyinaa fam ato ayanom ɛwɔ nseɛ do yɛhwɛ mu a akwadaa bi abanteɛ bi a wɔbi nhyɛ da nim na hofasuo ɛne nea wɔpɛ ɛne wɔkɔtotutuo bɛyɛ sɛ nonum bremu hɔ ɛwɔ Louisiana time mu anɔpa bɛyɛ nonum ɛna wɔkɔtotutuo ekum nkɔdaa maako enwɔtwe Presifoɔ na de saa nkɔmɔ yi ɛba amɔntene soɔ na wɔkyerɛ sɛ wɔn mu a nkɔdaa yɛ wɔkɔtotutuo kum wɔn gye sɛ nea na wɔanyini wɔn mu koraa na yɛbɛyɛ sɛ edunan wɔn nyinaa nkɔdaa nko a na ɛno na wɔn kyerɛ sɛ Presifoɔ wɔ hɔ no wɔn kyerɛ sɛ nipa baako pɛ o ɛna wɔkɔtotutuo bɔɔ nipa nkɔdaa maako edu ɛma emu maako enwɔtwe ɛfa emu to ayanom wɔn nseɛ do a Presifoɔ bɔ mɔden taataa abranteɛ no a na ɛne ɛnokorɛ nipa baakofoɔ na ɛkɔyɛ saa nyambransɛm no ɛna wɔn nso taataa no a na ɛne ɛkwan so wɔn tee ne to fam bɔkɔɔ sɛ to no ɛma ɛyɛ bɔkɔɔ na ɛwɔ saa nkɔmɔ no mu no ɛyɛ Shreveport mayor a yɛfrɛ sɛ Tom Agnew wɔn nso de kakra bɛto so kyerɛ sɛ in fact the entire community wɔn mu no wɔn a wɔsan fafra mu wɔn nyinaa wɔ biara esu paa esu pɔpɔrɔ ɛna ɛhini wɔn a Shreveport Police Corporal Chris Bodlon wɔn nso de kakra to so ɛkyerɛ sɛ nokorɛ nea aba yi deɛ ɛha adwene paa na mmom wɔn mo hwɛ sɛ adeɛ wɔ ese yi ebi nsi bio a ɛna no dwoɔda no yɛde mu nkyerɛmu nyinaa ɛde ɛbrɛ wɔ na dwoɔda no si ya na ewura brada no mu na Iranfoɔ saa brɛ no na wɔn mo boaboa wɔn ho koraa sɛ nkasa ho bi ɛbɛkɔ so ɛwɔ Pakistan wɔn mo akɔ akotie deɛ ɛbɛma asomdwoe timi aba na ɛnom na wɔn mo parliamentary speaker sɛnka ɛyɛ ɔman yi mu a yɛbɛka sɛ yɛwura aban babin wɔn mo babin ɔwɔ hɔ ɛbɛka sɛ o wɔn mo boaboa wɔn ho na afei wɔn mo ɛde new cards bi atoto akwan mu apere wɔn mo cards yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ na sɛ US foɔ ɛsan sesa sɛ wɔn mo ba bɛbu agu wɔn kɔn so a wɔn bɛsina wɔn mo sɛpɔ na saa nsɛm yi a wɔn bɔɔbɔ so nyinaa no na US nso hwɛ anim sɛ ayere so anka enuru ne wukua da mu deɛ na asomdwoe bua wɔn mo atumi anom ano ɛnam so ɛma Vice President Edema US JD Vance koraa no wɔbɔ anan ɛkɔ Pakistan hɔ a brada no wɔkɔ akɔtwɛn sɛ wɔn mo ba Islamabad na agyanka wɔn mo akɔ no asomdwoe bua no deɛ nti a America wɔyɛ deɛ wɔhwɛ yi ɛnyɛ ne bɔne so na mu nsa de bɛ na wiase nyinaa ɛbɛsi adwo na saa nsɛm yi a na wɔn mo ka ho no ɛna China ma mpanin ɛda brada no Xi Jinping wɔn nso bɛkyɛ sɛ anka bɛyɛ paa sɛ traffic na ɛwɔ Strait of Hormuz wɔ no wɔn bɛma na yɛ sɛdeɛ na ɛteɛ normal no na ɛnte saa brada no ɛna saa asɛm yi ɛbaeɛ na brada no a bra wɔn mo ka sɛ wɔn mo wɔ new cars on the table ya wɔn gu so dwendwen ho a saa new cars na no na wɔn mo pɛ so wɔn kɔ Islamabad na wɔn kɔ edi saa nkɔmɔ na nka ɛhwɛ sɛ bia nka asomdwe bɛtumi aba no na Iranfoɔ koraa so wɔn de wɔn nya decide mpo so wɔn de Japan na bɛkɔ so wɔn de safo na bɛkɔ akɔsi wɔn anan mu sɛ Abbas Arachi nso foreign affairs minister yi wɔn na wɔn de ne bɛkɔ wɔn so wɔn de wɔn nya wɔn adwene korɔ wɔn nan nyine ho nso ho daeɛ koraa sɛ Islamabad wɔn bɛsan akɔ hɔ bio na wɔyɛ foreign affairs ministry no spokesperson enti Abbas Arachi ni spokesperson ɛna de sansɛm wei bɛto yɛ nim ɛna wɔn tɛ so wɔn deɛ wɔn ne obi ankasa na emom wɔtwerɛtwerɛ kɛkɛ ɛna wɔde abrɛ yɛn sɛ yɛnye ne yɛnka sɛ Iranfoɔ nya mmɔ wɔ mu tirim sɛ wɔn de obi ɛkɔ Islamabad na wɔkɔ akɔgyina Iranfoɔ anan mu sɛ ceasefire ho nkɔmɔ wɔkɔ akɔbɔ wɔ hɔ wei yɛ nsɛm a naano ɛbrada no ɛno nso ɛbaayɛ a yɛbɔ mu kama
ɛde ɛma wo ɛne ɛbrada no mu hɔ ɛna wukuada no nso bae na de ɛbra Facebook no so na afei bɛhwɛ wukuada no deɛ na esi so no Strait of Hormuz hɔ ɛpo kɛseɛ no a wɔn anaafo hɔ asɛ kwankuma deɛ twerɛ no kan sɛ mompere na momfa kwan hiahia nom ɛna ɛda Hormuz hɔ no na wɔn nso asi no enti ɛda wukuada no mu ina ya na America mampani Donald Trump wɔhwɛ ne mu sɛ obɛsɛ sɛ obɛsan extend ne ceasefire no ama akɔ animu na nkasa ho na yɛ adwuma wɔ Islamabad hɔ ana sabre na ɛna Islamic Revolutionary Guard Corps no wɔn nso keka wɔn ho na suhyɛma ɛnam nso no so bɛfa Strait of Hormuz hɔ no wɔbɛkɔ taake bie enti ɛda wukuada no ɛnam so koraa ama wie na US mampani ɛbɛdi akyire JD Vance ɛkyɛ sɛ sɛdeɛ wɔn kɔ bɔɔ wɔn sesɛn twɛn wɔ Pakistan sɛnke wɔn ba ama wɔn adi nkɔmɔ a no wɔn mmɔ wɔn tirim no still ano wɔn san atake ship no bi ɛwɔ Strait of Hormuz hɔ ukwada na Iran for the by ɛkyerɛ sɛ nyɛ sɛ attack kɛkɛ no ma attack o ne mo ma sisi ship mienu aka ho kofo we pa de ukwada na Iran for no wɔn mo ade ba ɛsa IRGC for no Islamic Revolutionary Guard Corps wɔn de ba monte no wɔn kyerɛ sɛ no korɛ ni apam kan yɛ wɔn gitum wɔn attack ship no bi na emu mienu de wɔn asisi sisi a wɔn asisi ne nyinaa na sɛ wɔn hwɛ wɔn ne yɛ ne wɔn su na wɔn bɛ free Israel enti ahwɛ yɛ na wɔn de nneɛma bi ɛnsa so wɔn de ba ɛna wɔn de ba enti no wɔn asisi na wɔn mu nyinaa kyerɛ sɛ ibi wɔfa Donald Trump wɔyɛ sɛ ceasefire wɔde oguso a oguso kɔ asomdwie no wɔpɛ wɔn de wɔso wɔn pɛ ntɔkwa yesa wɔhu sɛ ntɔkwa adwenbɔne aba tirim ansa no na wɔyi saa ntɔkwa sɛ me nyinaa firi hɔ no sɛ na wɔn mu twa nkɔntɔmmoa ɛde afa US fɔ kɔn akyiri abɛwura wɔn anum ɛne sɛ me wɔfa yɛ sɛ saa ɛne saa de a wɔn tena hɔ ɛma Iran foɔ ɛmfa wiase nyinaa sɛ nwa ɛno nti me ne wo ka sɛ yɛ me wɔfa saa brɛ no wɔkyerɛ sɛ wɔkeka no ho na Strait of Hormuz blockade no wasa yiri mu pampe na no ukwada no ene yede sa nkomo nyina ebre wo ene yankɔ da ya wada na ene se ukwada ne nyina wo mo take ship no bi no mo sizi bi no ya wada no Strait of Hormuz wo ho nyoyi sabre kro na ena America mampani be kyese se ya na wo mbekɔ so a ye de a ene na Strait of Hormuz ho no ho be yire pa enam sa ya so ema US ho kra no panin bi a wabe bebo amane sɛ anhwɛ ye wɔno ne da ya waso ne sɛ ebetimi aba sɛ asundwe a wɔn pɛ sɛ wɔn bɛ no ma no emu betimi atre bɛbɔ so minsia kora ne akyire na ogya mom no da so a egyina mu a asundwe abua wɔn ntumi enoma no na ne nyina mu no ɛna na wɔn de to so akyɛ sɛ Iran parliament ya Mamad Baja Gadebafo wɔn wɔ hɔ no sɛ wɔn betimi atoto nneɛma paa na nka wɔn abie sɛ de ne wɔn hwɛ anim ɛda wukuada no a anka sɛ tie bi asundwe ne deɛ US ne wɔn nyinaa ne Israel ebetimi anoma no nanso ɛnam sɛ wɔn nya nyɔ santi no ɛnya nwanwa sɛ entokwa yi ɛnya ade ebetwa sesi a bosome nsia ebetimi aba ne ɛda so gyinam na yɛwɔda no sɛ tiefo bɛkae a yɛsa ne bɛto wɔ anim sɛ atwa nkɔ bosome nsia nyinaa no na special envoy edema South Korea Chung Byung-ha ono ne din no bona ha no wan si wo ne kakra bi obeka sanyo no enti eni din ye Chung Byung-ha ena wo call ene Abbas Arachi ekodi nkomo ewo Iran foreign affairs minister Ghana ha nko kuje to ablakwa won ne kwaro ne kodi nkomo ene wo chese won de won ne ndi ntokwase bia waba se won ne bebo nkomo se South Korea wɔn ship ni bi nam Hormuz no so a wɔn nya wɔn nkɔ na mpo saa abira ya wada na no ne kasa no na ship no maako bɛyɛ sɛ aduonu nsia 26 vessels ɛna abɛka Strait of Hormuz kwan hiahia no abɛkam ɛma South Korea nationals nkoa ɛwɔ mu no wɔn yɛ bɛyɛ sɛ aduanan 40 wɔn nyinaa abɛka hɔ na sɛbɛn mpiraduasa obi antomago ɛyɛ nade ɛno nti wɔde wɔba abɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn ne wɔn ni ntɔkwa biara wɔn nya no mo vessels na abeka 26 ene nipa dodo abeka kire nyina wɔn nya no mo nkɔ ɛno na Abbas Arachi eka ɛde akire special envoy Chung Byung-ha wɔde tu nanim no wɔkyerɛ sɛ wɔn mo de wɔn nyom no ma yɛ bibi o
America for ni Israel for and akoye no amu ye nyina ena akoye te se aboa no butu nua so na wan kan chen se sore ye so na se sore ne so ene so ofi ne so ade aba omusu yi enti so mo bibia ka wo mo nko kan chen no ofa Donald Trump ene apam ofa Benjamin Netanyahu wo mo nko kan chen ne se wo mo nyai sa ntokwa no wo mo tuom ba bi wo mo nka wo mo ene wo mo afoforo wo mo afom ntokwa no mo de abesan wo mo ko mu na emom so wo mo jae de kukuru ni jae a keka ni be jae nya sa de a ene straight of Hormuz obo masase a won be krom ni be dua bode afi yenko na yenko wiese yenya firi ya wadamu a yento aso mfiri ho sade ya wadanu mu na Mohammed Baga Garibaf ya wono speaker ewo Iran ni ni abere a wo mo chese America ebu apa de srafo na ebe hunahuna wo mo na wo mpese wo nkyekere wo nsagu achi nenso wo mo nye bayira abere wadwo no saa edanu mu a ye bobɔ awura ne fie danu mu no na fie danu na Spain fo nso keka nsem bi se wo mo atete ne huhu sade America mampani Donald Trump wo ka se NATO fo de akura wo mo ntokwa sa wo mammoa ede wodu ase wo nantem apɛ baabi atena enu achi nso aman bi no mu a wo mo nso kura ne NATO fo no bɔ saa fo nso abɔ memfi tenduku enti wo bobɔ ya akura ka se Emmanuel Macron sei wono ye kan san kyere na yede bo na ni sokura ne yure fi no mo ne ye ho ade a ena na Spain so wo mo ho ebombom ne no na wono mo se Pentagon ho asa krata bi afiri ho aba wo mo susu se anhweye America mampani be ka kyere se wo mo ebeyi emwa wo mo de boa wo sra asem num e de afiri mu ena wo mo se enye nokre enya de a wo mo ayese bia ye beyi obi afiri netom ana se san nete na ye ka kura ba bi ti se sa Falkland Island ho ya e ho Argentina fo se wo mo dia ya UK fo nso wo mo kremu ownership yi enu nyina se no eno South Atlantic ho ane wo ena customer be che se wo mo dia Papa Trump se dia ye nhyɛ da nya mfonso bia ye kura no ye ma mo ba bi se munyina ho na mo ntotopa ye no se de betumi target Hormuz ho ye amakwan adam enti ase obi e preprinity enti eda efiada no nso de ebobo ba ye bi ya enam so ma abo wo mo e kan me kire Pentagon ho wono ma ewo ho no basin and overflight right abofo no wo mo e de ehon nso krata bi e bai time herbal mixture na dawroma ana woso yasene Hajia special local foods e de aduane papa ne be kan ye ho bra na kasa na kire me no water so ma ye de anu msuo kama ena ye de kase bra wo bra ye transfer SOMPA 106.5 FM e won kran ha no sa santimanta mu na wutie a wo de ahwe ya tro so 93.1 ya wo mu nyina fa kase na live loud and clear ayiko 100.9 ono so ajikase yi wo magana fo wa santima mu nyina ayiko Adamfo pa radio e wo France ahinkro pare num Emmanuel Macron na boboa no pe ene woni butuo wo mo so ajikase yi SOMPA 101.1 e wo takwa SOMPA 103.3 ene wo takorade SOMPA 106.1 e wo tachima SOMPA 98.9 wo sonyane SOMPA 90.7 e wo nkranza SOMPA 101.3 e wo doma FM 100.7 waje kasiye Kadeshi Urban Radio ewa Kadeshi nkra heya wono so waje kasiye no Afei Kingdom 106.1 FM ewa Mankasi mudi koda na so bia radio phone nyina wono SOMPA FM ye ginamu ye san tuamu sa bilaba Afei SOMPA 106.5 FM Accra ene ye Facebook no ena SOMPA FM live ene ye YouTube no SOMPA ene ye www.sompaonline.com so eno de ensam no ye kuruche ni nyina kama asane mu abone bede ede akogu ho na ya chichiri nyina na ya sane mu a ne ye hwie sane ewo SOMPA TV live loud and clear ewie yin nsam a edidi wonto ano na posubie ene se abusua ye ko santimantem mu enkane asam a na ekoso ho no yera franka mo akohene be kire amane a wahunu pare na so abu ewo timamufo nsam na nso nhyira nyame sesesei Electricity Company of Ghana ko won homwa ama transformers na ha wo ho nyina no wono makwa akosesa na aban ko ntabufo e de aba sesese aduane abu pa won pota mo se aduane ni hode a ene bia na wo man capture eno na economist Professor Peter Cotti e de ato aban anim se wonye nhyehyeye ema Ghana ya aduane a abu no enkoye 9 day wonder se ko ba se ya to petrol mo pe na wono ma be fro ka nyina esu
nanso ne nyinaa no ɛba akɔba di a egumu ahodoɔ sɛ wamforo wie mu di a ɛfam deɛ no keteke ka ho na keteke akwan ya sesei kodwo kurom sekandi ekɔta korade wɔn asan bi atoma ma ɛyɛ adwuma bio brɔfo kwaziri bɛ sɛ dunum keteke na hyɛ asɛ ɛyɛ adwuma ma yɛwura bukari nipe ɛne pani a wɔda railway authority ano na mantan no so afo wɔn kasa ho papa yi yɛfrɛ no sɛ engineer Eugene Amoa Samoa wɔn na asante bantam mu wɔyɛ environmental service providers association wɔn president ɛna business development manager Edema Kumasi compost recycling plant KSAP wɔn na etufu sɛ wɔn mu ananam etutu nwura gu masa no yɛmfa sanitation court mmra na yɛnkyi wɔn nyinaa ngum na namba na awe ori apata ɛne afutuo nso akɔ ɛde ama wɔn mu a edi ho dwuma nyinaa ebefiri nsuom ansa na ayɛ brɛbrɛ na aba beduru dwom ama yɛnya bi atɔ adie no kwa sɛ wɔn fa so ɛtoto ne yie ne yankwa nkohyi anyarewa yɛwura donko Samuel Owusu Western North na wɔde ma osomafo kwa Owusu brɛye Generational Grace Chapel pani pa ya wada no Prophet Dr. Solomon Akwayati on na ka kira ban say LGBT ne bone pa endisa na hwe na wanka ho asem nyina ankwa nkosi a wo man ne betene so atua ɛna yakwa amanone na watwe mu nyina na amanone nsem wo de beso mu ne nyina no yasan bo ne nyina chi kama ɛde ɛma wo na asafo kantanka da woroma ɛna otabiri yɛn ɛde ekɔ social media no so abɛfo ntentamfidie no ɛma wo hunu yɛn yewie yakura achi no yasan kɔ afie nya dɔwenya ɛsan kɔ hwɛ ɛdan a wo bubugu ho a ɛho nsɛm kura wɔ kɔɔto na wo mugu so a wo mubugu wɔ brɛko akɔɔto mu asɛm no kura nwie ɛno nso yɛde ho nsɛm ɛde ɛbrɛ wo ɛnuanom ne yɛbɛ no ɔbrɛmpɔn nana kwaku ampoma wɔde mankoma kyea me ne me mbra triple A man ejapia apam dada yɛsɔre so na afei team na san atena se bio na na awɔtwe yɛsan de yakɔ ɛde